Opese oye service. Ana usiesi o video camera, o vision mixer, ana o camera lens. Ene etiye mo Asem David Imam. Super secret wo mrantie a yatete wo abefo nimde kwan so. A wo mbetumi ayesa niam wo yina ama mo e obretie bi mo pe. Wo modin ye super. Esan se wo mo dem sonko. Se wo hia super secret e kira kwan a from 0543 885507. Oh say ye, baby awo bia no ma wani nje. Se wo akwantuom na nkrata ho ayeden ama wo. Anase wo Ghana ha na pese wutu kwan. Baby biara be fa bia agi wusika edi na mo ani so aye wontanta ama wo ngi obia endi biem. Anase wo nsa no adwuma na pese wo kwa abochire kwa ye adwuma na nso hu baby a wo fa. Mese wo se fe number ye gu screen yi so. Yedo be kwa koduru mi ama wo adwuma aye tieme. Yedo be kwa koduru with working permit. A obeye adwuma abraboni bia enka wo. Country bia pese wo koso bia no. Wo dia no so be fresh ana ma we. Media ne Savannah Sofo. Me kan fu Jude TV. Amo bibia Canada ha de no a na hwede gye ani. Ho na be hu no ma papa. Ene nsam papa. Ene gesam a ekoso. Welcome to Social Media Trend. My name is Jude Sofo. Ogyam de ensembi abetudwa efa Agradaa ho. Akeka ensembi akire Agradaa sebi edi na tem o ensembi ho. E won ne ye bi a Ogyam se wo hwa enye ho. Akeka ensembi bre akire no. Na ne kofa ba ni na ne se ye ma me Agradaa tam obesa kira be Sofo no okoto asole da bi. Asole na no afi ne wasiesie mu awie. Ti o starting ministry no why na dwe se obeso ko bie asole na no. To Ogyam ya ba out abekeka bi akira Agradaa se asori na akobie no afidi wo hia nipa se enipa inkom no meta na chi no ka kire eye prophet one Ebenezer adakwa yadom se onye papa ne dia de ntina wo hia prophet one o na asori se o meta na chi na afresu Gifty Adorye ade ntina wo hia no so meto nwom o meka o de no beso be no ho e ma no to Ogyam de sansem we aba out na nye Ogyam ko ni nipa abeka bi akire Agradaa manasi aba out ngege so aba out say wo ye Sofo na wonim na wo si ase cash ombe expose u fucking just say o secret ombe yi apie no ano antene tom de one ne kasia ma Sofo no say hwe no bia nsi ase na wo ye timamfo na wo dibre bi o Ghana na so wo ye star bi o Ghana so ye nyuntumi na so wo si ase a eduma be diu to hwe no bia nsi ase because of say aba out abedi din nkofo atem bebre na we de eye Ogyam nsam odi aba nsema me kan de bibia gu me channel ni mu dada na we ye Ogyam dia odi aba tie nko ne kohwe Ogyam nsema wo kan Ogyam kasa ye mu no ono kasa e kasa tre no ho ase there is no need say me chenyu me biase ma wo tie ase ye nko ne nkotie Ogyam na me Agradaa ya na wule fi ho kakra o ya de a wabodam nti ya na wule fi ho okoto asole kankan no ya nkwasiafo ne gum ne mmofo ne gu asole dem wonti no ye ntimi nkyire bunyansa no ene de asole no ubebia no ohia nipa da bia me ka kire wo Agradaa se enipa nti ene nipa wo ho ene de ohia nipa abrochefo ne Ghanafo me kai mo woman bi efe ne Gifty Adorye ni kunu ne mure fi ne dini kakra Gifty Adorye no ni kunu Sunday MP o se minister mine wo anya e wo ne mpasua so wo anya maame Agradaa betena ne show so ka kire Gifty Adorye se wo ye balok Gifty Adorye me kaao se wure fi hu a onu kunu mine anya no Agradaa be ka kire se Gifty Adorye de ye balok enu nti na mine anya mine pa wonya Gifty Adorye no se wo gya no a ekwa wale fofora obenya o standi bi mu obenya se na Agradaa pe mine no adi nu se no pe na twempno na opese ogu awade ne dia minim Gifty Adorye no maame Agradaa gu nenim na se poto
Ghana for nya brochire for ene waso de kankan no waso de film ne emuafo ne gu aso de dem mo ntimi ntufu no ene wo bebia no wo hia Gifty Adorye ene ne kunu Agradaa so aboadwe ne dawtiri mo se wagimi atra so a minim onsa afede wo hu se enipa ye de nipa ena chichiri kuro afede wo hu se enipa wo ho a ye mu nipa ni mu ase enunguase a wodi gu Gifty Adorye ne kunu no afede wo se hia wo mu ana enti so omo ba so mic mu aka ababa be kanfo wana ame Agradaa mi busaw Gifty Adorye ne kunu no a wo invite wo mu se mu mebia wo mu mra na wo bie wasore ano no enti wo mu mra wasore dem wo ame kanfo wana fugu wo mani mu ase no wo mu mra sore dem wo me kanfo meboa Maami Gifty Adorye woni wukunu mamu nsi ho momu ni animguase a maami Agradaa di gu mu edugu woni wukunu Maami Gifty Adorye ensi ho sa Agradaa so wagimi a wono ane ne amankrado ene old burger ene ne nkwasiafo mema ne Gyimifuo mema no wonfa wo mu respect wo mu no wo mu obu wo mu no wonfa wo mu no mu ko bia so de dan no emfa ma no oba Gyimifuo wonante Agradaa nante a wokoni nchemu se koto a wokowura ne bom no wo mu hwe asiaba enunguase na de gu wo mu no samre nko mu tu krom ya anase nko mu wu a ka benya da jafro mu se wo mabie wa so de dan ma to so wa na oga wo sika wa yeye ada na wankasa wo mie wa so de dan wo hia nipa ada na wankasa wo mie wa so de dan no na wa wo hia nipa se afede yenye dai Gifty Adorye ne kunu emejaw na wo mie wa so de Maami Gifty Adorye wo ni kunu me ka no mu hwe ye mamu si ho atemdidi maami Agradaa didi mo egu mo anim ase se mu si ho no mo a mi donyame mo wie ya no no Agradaa wanyi wo bia se mu amu de mu bu Agradaa na mu su Agradaa no wanyi wo bia ne kro no sika ne kala buru de sika no on de otikrom ya na obi ntimi nka na sem no wanyi wo bia mame wanyi wo bia omu bunu ne bunu o na me Ogyam de me mfa Agradaa nya hwe Gifty Adorye ne kunu animonyam man animonyam sei Gifty Adorye so wono so woman animonyam sei wo sei wo mu poto ma me Agradaa afede wo hia wo mu Agradaa wo ya boa papa wo mfa le hwe woni mu hwe sa na wo ma me Agradaa wo tra krom ya prophet 1 Sofo Ebenezer ene Sofo chief wugu wo manim asididi Sofo Ebenezer ne yeratem Sofo mua ne yere atem wutra wo so di wo matem abrochire fo meboa Ghana fo meboa adade wasa de card asakoma Sofo Ebenezer ne Sofo chief se wo invite wo mu wo waso de kankan waso de fini nipa ne gum no a empataku no mu gu waso de dem wo no Sofo Ebenezer ne Sofo chief enti boboko ni bisamo boboko ana ansama maami Agradaa ka kire mo Sofo Ebenezer ene Sofo chief se mutuka na mo fa pre kode a Sofo chief ne Sofo Ebenezer mo wie ya no se mpa na me ka kire mo mamu si wo maame no mamu si wo wode nani abo ne ho safohene mamu si wo Sofo chief ne Sofo Ebenezer ye wo krom ya ana maami Agradaa di watem kan kwasasem kire opoto ku win ne wo yira nim ase ti Sofo chief wo be kwa ye mo amankasa mo lai Sofo Ebenezer wo ya Sofo kase wo di Sofo nyane mama mi we mfo ni mu nya fom mama mi we ntetia wo fa ahodie so enye na obedi Sofo ye wo krom ye o ana oto ho se wabula mu nsuo de ndie wabula mu nsuo enye wabula mu nsuo de bibi gum na woton maami Agradaa na kan ye enne se maami Agradaa time hunu nyansa se wo Sofo kase bi Ebenezer ya obeta na chi Sofo chief beta na chi dia enye mo kode a mo ankasa mo mole
Sofo chief ne Sofo Ebenezer se musi wo dia mo ankasa mo mole se okromi ababro se so bi ye bone a facha no na nya bone wei sa maame wei odi na nya bone ho saforo ni wei babro no na ka se die be wo no ye tu ase ye ntwaso Sofo Ebenezer enko na Sofo chief kwadi kwa chief akọ yeti kromi yo mo kun be na wotwe mienu na wotwe miensa na ntokwane ne ntwae maame ne ka de na koma so de kire Sofo Ebenezer ma Sofo Ebenezer so kan bi kire no ene ye ntokwano eyese buburuja ye ho de kretwae na maame no wale no bodamani ate wotime twa no ho asa bebam card na se musem masa akobie na so na ma no de a ene etojimala na Sofo Ebenezer ensema maame ka kire wei na nka bako wura na so de dem wo na wage mic na ka chen se Agradaa bia asale na asale na wabie no Agradaa fi nyame enti obi amla Sofo Ebenezer men ton ho wonya Sofo kotoa enwu woni ase wo ensiwo mani hunu say yes se nyame na frɛ wo a mama Agradaa hunu Agradaa nyankopɔ na frɛ no na da bia na Agradaa nya ni papa ese se bia so wo yivati obi a wokɔ na Agradaa ni papa obi a so asakra Sofo no omo de ne sa gu ni ti no ese nka Agradaa kora kɔtene ho na nko mo tetene nyamesum omo de ne sa gu so ano se wo mateme ho wo pɛ kro no abonti pasiaba wo pɛ kro no abonti mama nya dai mama nko Sofo Ebenezer ne Sofo chief amanfo de wo mani hwɛ mo e wo mo se mo de mo ho nanso kromu ya amanfo huni de maame Agradaa ka kira mo wabula mu nsu a woton ukosu akokɔ ene ade nyina maame Agradaa ka ho asem Sofo Ebenezer ne Sofo chief mama nko magugu mu ani mase enya saa maame Agradaa musi wo amanfo be video mo anya nya beto anu mu a do be ma comment penimfo se de yew ne sa anya wo ya ye nya wo faye mamusi wo wama ne kwasiafo mema no a se be so wonde wonni afutu papa wonni ni papa me etunufo no wama kwasiafo no old burger mo ne sa kwasiafo ne Gyimifuo mema no enko bi na so de na so de dan ma no afide wo hia nipa Agradaa afide wo hia nipa kwasia afide wo hu say yes enipa wo ho enipa titiri wo ho wo hia wo mu kwasia ba wo gina abonten epam wo kunu ede wo na bo wo kunu bolo atwe wo kunu ase ene Sofo ba wagya wade se wo kunu adwane ye se wo kunu agya wa yenim wo mbu so ye Sofo ba na ye mbu o na me mfa wo nya hwe me do ye dai kwame se fa kan mo ne san kofo no wudi bone na ze wudi nkwasasem a wo muntimi nka se wo bokoro no san kranfo ayi braggers no wo mum ye wuradu adwuma no wudi bone a na wo kobo obi kro no a wo muntimi nka no ma fa chi no ma baba gisika wo ho wo mun na so san kwasasem no so akrafo ayi blogger se ayi radio form ayi empanimfo no kwame se fa kan mo no san kofo no Agradaa boko no pa ne ya shada akofo ni pada betra radio so ne yi invite ne se ya kan anum omo kan won nanum asem se Agradaa krofo Agradaa omo so ntimi nya wo hwe omo wi a no masa fa echa kwa Agradaa kwa diska mamu si ho mo bien se so de dem wo no do se wodo Agradaa no wonko wono a ukosi won mu wie wonya wo besa betrantim so asa yew kan kwasasem a kire wo oba fie ya se bi so installation nyina ya curtains nko a curtains ene hye no wo so tata papa na hye no ugu amanfo anim ase no wo hia nipa se do si sa amanfo okrom ya no wo hia nipa Sofo Ebenezer mesraw enko ensiwo oja Sofo kotoa ensiwo wono a bebi obechinchiri wo benya nipa
am ya baby na so da ma no ono ankonkofa na musofo Ebenezer no sofo chief musi hono mo dia a ene obi nkase putuo nhye ne nya chidi a kromia mobate kromia wadwane ne nie o nye wasem sofo Ebenezer menko ho nsi ho wo Agradaa wo ye jimi dodo wo jimi kwa mna broso mamusi ho medamase abrochefo Ghanafo medamase no ono ankofa Gyimifuo mema no a sebia so omuniti ko mu pe bibia di awuo no ne enko bie ma no asofofo no a sebia so yan kan kra ye ko huhu abeg wo maame Agradaa anim no onkofa wo mu no enko bia so de da no ema no kromfo ba aboa we ni asem Ogyam so e de abetudwa e fa Agradaa ho na wo hwa wa woni Sofo Ebenezer se de mfiti asem kan no ene Gifty Adorye na ahanam de mbesibidia de Jude Sofo ya na wo hwe message subscribe na fa do man to Oman me some the next video bia tuma Osaa kan mbesia peace. Thanks for watching and please don't forget to subscribe and share for more news updates.